I was for your mama, draw mama, crab, brass, so, mamma, Maudo, so, some your bob, don't you bring your bar near the baby somewhere, and some of those song, not apostle, and ye. Man penny and I don't go for the 2 echoes, and nay, a mamma who don't know a commonwealth from penny for Cajon, send you cool, is sorry, will be brimuno, or more emois, the intimate son. I shall hear your work on number of Jamuera, Abban, as Sumana Kens for Rabin and some drop for Ekasa. Now, a sentimental Suafua, Nasa, sentimental Titreni, and the man Pipiaman, you couldn't to just say, oh no, dear, or come on, no Canada, Japan, Tiasie, says of no Baby Sinodia, or Bama Pussy for watching. And I am some drop for. And she would be now as some of that to Jano, a best animal. Here are Lanco Jocha Mateso, so the Atugas already has been to Mone, a ye gay, some Nadia or no, or Bessos so. A bibremo after Yahasabuana. Asra kwa jo minor dia boss open pebia onimo de obambo mu okasa ana ye dem konfifi man temara ho samon krabie mu ya beto some performance some jefa proso kire se abaya bia o school or university for the education winiba ye se anwumre ya wase ne ho akonfo ya kesa manfo dwene ho abo monte ase sa yura ho sam ya bi na yete e wo NPP amonyoku no pani ba konso amunato for young first Sedama 21st clinic say eba na siatica yade no a ntire no afiri woto na se na efa fa osirem ebesu na nkokomu fa onantu de kosu na mporo so no se mo twetwon na account wo no mo a for nature 21st clinic ne yenhwe nka wansam mfama na universal natural clinic say yenka ncho se dompere se muobuo sa afreche sa atode afa ho de aye bia no fa ho adwuma bedan wo atonsu eye esli ye bembo nsum ho no and a Mizone 5G drink in Gusua, Yano Mizono, oh ye, wede, oh ye party, and a 5G no so, Emma, what the ama, Jumabia, we be an wet my year. 3A Herbal Center, at a 3 co capsules, a beggar so cocono, at a said dear cranoa, a sebetu to Nasia, at the free pedianimo. I was a formona, Emma, a vim, a tayechi, a boy, a chidom, a mabia will be an yet me a bania babasum war, Mede Edin and I are Malibia Boganum Remine. Nana, Cabra Cassi. Observe for any bread now for some no young Kumankasa and fa and Mamo. Yet more chassis at the Freeman Penny and other Dunko for Watana ye. Na Ganaman Penny, the Atuga say, send your cuckoo and some see sorry, I will be Brema say no. Titruni Yania, Yawa at Fermino, or best Commonwealth for Mamma and say, Omunina and Kayo, no Omomoye, Sabani, a bit my society and an observer for Sunny Elmon was some did no Commonwealth for Mamma in Ababesia, or Ganamama say one crap and Primantemoa, or more Emerald Swiga for no. A Commonwealth Parliamentary Conference, a Coso, or Ghana Member, Penny and other Danko for the neck, and Okokasa ye, a Coco Biano, and no, and ready to just say, oh, her senior, Cuckoo, Sema, dear, na, Soja for. Achituo wama aje omani de Freeman Penny and some aji de free addition and some na so be kwa wiase no man no monfa nkonkosi agabia into obesrese ba bia yedro no Commonwealth for mama ni nyina ene wiase nyina meke ho na sa de no ahyase eyi ni ti a aye kono sananum ene nsia no ebe ya yentimi enso no wa bebre masei mampeni nana adodanko akufo ne nsem enie. The second are the unconstitutional changes in government in parts of Africa, especially in West Africa, through a series of coups d'etats and military interventions in governance, which testify to democratic regression. It is in the interest of democratic growth that this development is reversed as soon as possible. And in order so to do, that we give maximum support to ECOWAS, the regional body of West Africa, and the African Union, Africa's continental organization, in their efforts to restore democratic institutions in the affected nations of Mali, Burkina Faso, Guinea, Niger, and Gabon, and also in whatever dispositions they take. His Excellency Abzafonti we aye mampeni na adodankwa ekufu ado ne yete ne nke we aye Commonwealth for mama no wo mo emras bejafo nhie mu a ekoso ewo aye nkrapompere mantemo na ode sansemi atudwa e wosan ko bone sansem trofo nhie mu de no se na chiama hene ye wo Ghana mbarase badwamo yewura aba na semana Kingsford babenso wode nsam pi atudwa kire se abibrem hase no se kobase bia ye ka kire wo se
wo a wo gyina ha no wo na wo ye kandini edema ekuwe anase wo ye asodie pa da so na asodie ne wo se wo ye ho adwuma se de be ya emu betimi awie pawio na atimi agya na so hu sampa kandini na wo ye no yese bia wo ye kandini kwa ne madwuma na wo ye no ho ate ye se dem anything bia any akanie sunsum na kita wo no mu. We in Ghana feel a sense of accomplishment as host of the 66th edition of the CPC. Our experimentation of parliamentary democracy is now a full-blown feature of our governance architecture. This year, we celebrate 30 years of stable parliamentary democracy. Ours is a stable democracy in a sub-region that has in recent times developed a notoriety for reversing and backsliding on its democratic journey. Parliaments in the sub-region and in Africa in particular must try to understand the reasons for the loss of trust and confidence in the leadership of democratic processes and institutions that has characterized the recent spate of disruptions of constitutional order and constitutionalism in the continent. But it's important for us to note that these disruptions are always started by the civilian regimes themselves. They are those who go against the dictates of their own constitution and the mandate of the people and invite others to take over. We should be able to pick the signals, should there be any, and to steer our democracies away from such incidents in future. With this, ladies and gentlemen, let's encourage ourselves to endeavor to restore dignity in elected office and to rebuild trust and confidence in democratic processes and institutions. Above all, let us enjoy not just the content of the conference, but also the burgeoning democracy that Ghana represents, the warmth and hospitality and the sights and sounds of the country. Yura abana sumana kens for babe ya ya chia mehine ya Ghana embarase betwamu eno. Abja for yen to so na yen form free Commonwealth nhemu no a ekoso no ho na yen form enko MPP amanyuko na tena ye na chairman Bernard Ntwibosi yakon dodo na sarma ne se chairman wontumo no yetitre ne MPP amanyuko no wasantema se ne one nsɛmtwefo abotu mai kakra ya ne nsɛm a wɔkanyina eyetiawa na anu ada showdown work ekoso e wasantema se yewura Kennedy Japan a wo pe president e de MPP amanyuko no one ne dom ebe enante yetenete no mapomo Kumasi abonche so mni ko wieye o Kumasi Jubilee Park ya o ko hwie nsem gu ho no mo se o pe wo mo se MPP amanyuko no se ya we chairman Ntwibosi akon eye chema wuntumi to nkyene a obi ani ho no mo bio chema wuntumi afa party na bonobo a kesese ya no wo se party no wo ka che ne se so onim no wanya ne wo kyerɛkyerɛ no a ade ni de eno de beye no na sansem a yewura Kennedy Japan ko bo so o Jubilee Park abonche so ne chema wuntumi a wo yetitre ne de man MPP amanyuko no wasantema se a friend semtwefo ayi eye yewura Kennedy ohine Japan no ka kyerɛ ne se waso na foforo se ne ode na foforo ekɔ for abranti ameswale nsemtweni na si wo 2 years so memye se hwan de kokuku no obesi ne abranti ne hu ba bia wafa bia wo wu ya mojamo no sa no obesere no ada se so de na foforo ne sa eba no so dia obema posifo ate no ememra ene ne di no nte no mo emomfona foforo emma no so se ne wadi obi atam e okrai mu a kese obi anya nipa ma no obesere no ada se waso na foforo a wo ma na enso no mo a chairman Bernard Ntwibosi akochema untumi ne nsem anie boy danger apa mesraw de America na say me do MPP obuoni ani obuoni ani die kwaso akonya MPP for dia mame onyankopon ni nipa ni mu yi ena me swai say me nka bibia fantia wo ana me nka bibia so fantia MPP ade bia meye yayi bia ne say meye ade a ebeye nkoso e de aba na masraw say o kasa wo ka ne ade bi obi eye bia no enu ntimi nsɛw
de mo wa kasa woka obi agimi manumi ho sɛ me wɔ MPP manumi ho sɛ me wɔ MPP mo yɛ nkwasiafo kwan a wo fa so a wo de kasa mɛkyerɛw ɛyɛ showdown ɛne ade no ɛne ma ne ntwa sanya sa na wo trɛtin me bie wa mɛmɛ yakyew ɛyɛ futuo ɛna me de ma wo because why ya sa ma Ahmad Sure ɛmo ne ade soali asa ho anwan no ɔmo di wiase bio enti de mesra wo yɛ yini sɛ free na koi ɛma no anya sa ɛyɛ on the 4th enti aka exactly 1 month na yɛ kwa kɔto aba no but the masem u ba be wie ɛwɔ Ezekiel chapter 18 verse 22 ɔse Saudi boy ni bɛse safiri na kwambɔne so na wafa onyankopɔn akwan obenya nkwa enti aka 1 month anyɛ sɛ obelu so ɛna mepɛ na emomu nsɛm a wo ka ne ade a wodidi party fo atem polling station fo wanto ama me a wagimi ɛne saa ne ma no sɛ wobɛpa wo ma kyɛw na wahwɛ wakwan a wobɛtimi afa so a ayade a party fo no wobɛnya onyankopɔn anim animonyam ɛne nipa nyinaa anim animonyam boy danger apa Amsiafo nti weyɛ titire ne de ma ɔsono kokoko MPP amanyuko no asantema se yɛra Bernard Njibos yako a dodo na asarma ne sɛkyɛma wontumi ne yɛte ne nka no na amsiafo ɛno akyire ɛna din kyerɛkyerɛ a abato komisa ne mpanimfo bɛn na wɔtwe miɛnsa die wɔn ɛde hyehyɛ so wɔ Ghana fa na nyina no yɛra kyɛma na Njibos yako wontumi kasa ɛde fa ho ɛbɔ abato komisa ne mpanimfo aba so pa sɛ wɔnimre di kan a yɛatwerɛ din na anoma bakra no ne ho anka wɔ mayi mu na ɔbɔ wɔn aba so na nanu dai ana ɛyɛ electoral commission ɛde ba sɛ yɛmra mɛyɛ registration na party yɛte ne sɛ yɛbɛtumi de agyina so ne yɛayɛ campaign yɛde awe ne aba nti political party deɛ sɛ yɛwe ne nti na ma yɛka yɛn ho bom na sɛ enkunumdeɛ bɛba a ɛhyɛ aseɛ firi registration ɛkwan a wobɛtumi afa so na ɛne ahoboa a wobɛyɛ ɛne anomɔ a wobɛtu ɛne registration a wobɛyɛ no ɛno so ɛna kyerɛ sɛ ɛyɛ ampa sɛ wo party ɔmo ayɛ ahoboa sɛ yɛto aba no a wobɛtumi awene anaasɛ ɔntumi awene mɛfa saa kwanya wei so na me de abɔ electoral commission aba so na mabɔ ɛyɛ police ɛne aban akuokuo ahodoɔ a ɔmo boa ma saa di ntwerɛ yi kɔɔ so nyinaa no ɛso so yɛabɔ ɔmo aba so sɛ yɛhwɛ mu a wei ne da yɛdi kae a yɛayɛ registration a yɛn nyinaa yɛhunu sɛ dedeyɛ ɛne basabasayɛ antimi ankɔ so ɛwɔ Ashanti region ɛne the whole Ghana ɛno nti yɛbɛfa saa kwanya wei so na yɛabɔ electoral commission aba so ɛyɛ amanyɔsɛm ɛyɛ science and purely art mass. Amsiafo ye titira de ma MPP amanyuko no wasantema say your friend Bernard Njibos yakododo no a esarma ne se chairman wontumi na ne fa ba bi so san de Bible mu asem eso na asem a wo kan e wo Bible mu akire wiase ne Ghana fo gina ene se na anu ada bra yewura Alan kwadwo kyerematen etwe ne ho no wo tinsem bebre Ghana fo so tinsem bebre e wo masum se wo no chama wontumi se ade bi na hyenso de wasantema ntam no mo hwɛ na omunyi emfamfiri ho ena obusa Ghana fo se Ghana fo amutie me ene anopani na awie no se wo ye Romani na woti mission house na wo de wo se waja Roma sorry no enti wo ankasa wo be pia bonte no akote wa sorry foforo a enti uji se father no be press tra mission house wo no da bi enya ne sa wo ba bia de o kan ho nie je wo hoyi sa wo bi ye Roma sofo na ena wo se
adokura ye nyankopon fie no se okase wa free Roma asori mu na wakwa kote na asori a parish kura na wo no ompeka se won free onyankopon edan no a asori for the man ompeka se won free mu na onfanko catechist kura ye papa mu afri dan mu enti same ya regional chairman na abra yewura Alan ka se onko bi no man you see any statement man ka se yentete wo bia yi na mu abra Alan ka se one resign na only MPP mu bia oni de e was say kwan bia so same ya ja e was say me ne party for ekasa enti oye wosum aye wosum osum na ma me de letter e de ma party for say satisfied no nka ye hu bia udi a say ya adwentanta bia ma no omonte ni posters bia free party offices man ka sentia eti we ni asemo a meka Era chama wuntumi asante mantemu dwontrene de ma NPP amanyoko no na ebuso for chama wuntumi nsam twefo nhye mu a wo ye ne nsam ahodo a wo de atutu dwa na ne nsam no de ne do so pa na ba ko a wo kae eye se so ba kae mra na Ora Canada Japan where any showdown work Kumasi Abonten so no waka bibi ese so MPP amanyoko no mo campaign no mo ye 2016 and 2020 no a chese radio station TV station a wo mo campaign ma wo no mu a na chese no pa wi adwumra da jodesium ne MPP be ye bia na edi ahimu dia de ncheche wo so ASFM and net 2 television a wo enkrapompre mantemo na sa the radio station and the television station see what the MPP amanyoko no mo de yo mo campaign a na wo so mo ye bia ne so na wo mo eba ba mu no wo mo etwe mo ja na eno na chairman Chibos yakon na oyi nsemo no no waka ede so se o kama Kennedy atiase a wo se asafam a wo mo ade mo koye se People's Forum se de ende no a wo mo ade mo chiri asantemantemo constituencies awudo nyina no wo so ma anya mfa nche no wo abri bia obetu chese radio station no ebetu no to akoba bibia no omo agini sika ema ne tua de master station ansa na so mbeko akwa esa program no makwa akoye eti secretary Japan kan sa se wo de chewo no mo a omo etua sika e de ma wo no bibia na omo etu omo tu bia na sansam no a chama untumi kan nei e de fa asfm ene yewra Canada Japan ho no ene ne asfm management nyina ene yewra Canada Japan ne campaign team a ewa santimantema se so ababonten ababeya no se de chema wuntumi eka ne second de Japan de asa 10 yenku anu nim obie na no anu odi atem no enye saa na Canada Japan wote na obi ama meka no a enya de a eja bibia nkwa papa bede na je kire de bebra ma amane so ama na orobo Canada Japan to no nya so sorry ya na odi atem edi atem lawyer William Kusi na eye kasamafo de mayura Canada Japan campaign nsemo what the two dwane ye candidate oni obi atem on ka volunteer party no ohu party no wo mo mugu party no mani tua wo mo nya contract wo mo party dan o se yensi ye wo mo kani party bom e wo party ni mu ye wura ala jamati si from adechi ya na elected mo ko tire ne mo ntu ala jamati ba party na mu dumi umba mu se adidie wo kwa wo nuru so efe amanye mu se waka se wa tuni wo free party na di go be ma no ne ma na koboko dan se ye be issue communicate se mo ko ti ne bi o party mo nyi free o be party o so anye ni yes je ekufo ebedi president ko sa na adu dan ko ekufo be ko yes sa na wundumi Obeko. Yes. And the Wutu and Mobia fashion team. Yes. So one day you will not be the chairman of the party. Yes. Now, what the other social team, who the party man, which we have a do human. Yes. So, need you know our party in the party in the Bema. Now, yes, I will continue about what you know. Yet, now we have a catcher said, a year, Yura, a Compranco, and now. Or we can summer as a party. And the other must some by.
for way a lawyer William Kusia or Yakasama for the Mayura Kennedy a Japan campaign Egina. The Yanko or Boise East MPP Amonyo Kuniti Mwana Yadaso Egina. Yura Edward Michael Enin Ena Yedru Nenchain. Openi Wakasa a Brasam Trop for Nayebusana say, Ura. Ye dear was Santimantan crop on Kumasimu and a Juma. Na Yatesa won yen your central for be a dinkum, my dear Sabia to Jatra say, a bine what Danya who do ya Wagana Hassin, a bimon penny for a ton of for. Some fan is a 1 cidia, a bimon penny for no a ton of 10 pesos. And was I made a mechine. Now, Obine Tiamenaso, ya Obama Betty Amenso make a be. Nemo Ranyan and TSA, Office of the Special Prosecutor, Maton Safrem say, Membra, Assassin Mekayano, Memfa Wada CD, Nemina, Swagina, Embra, why not, Mrs. Meko, Namako Tredi Minim, Meko, Ada, some Monon Communipa, Meko de Minim Bia, so, Medibatuja. Nanyanti ye efin kofo bi ho reliable sources say na buy ton no ma bi hit house for them say na buy per 1 million and kofo na omudi animu no bitimi ko hun kofo bi no mo ko move na de na ko be 300,000 1 million Ghana is about $100,000 almost the akwaji be 300 and 400,000 na say that can also yempa ma buy yempa ma Ghana na no so ko di amafo bi tom and na me so me nya ho te ya me di tuja na ne di ekra no me di tuja ya me nya course OSP social prosecutor say eti na me pese me ko hunu ansa na ho asem bia kwa meka bi o maka so say Ghana dia me ba ya na chese prosecutor ntino ye be ko ne akotie de social prosecutor do fro de hu na bo me na me ni masem no maka na asem me bo so nya me nya adwuma mo so ma betuma bo mo so nka makan na nka quickly mo so ma ko ya investigation ko hu ko fo bi say dia na ko investigation dia asem de otia na bo di akira quickly na ya na we say kwa ya me asem we ba ya che me na me crowd to me bi say bia nka me no me ma obi akọ so ko tobi thank you sa de bona jeno nanka wanka so wenye evidence na so ma to amala sa e de ba wenye biato so ma to na me mo to na mto na ni ya to obo to wi na me na me ka so wenye bi to na me abu say wa me hospital obi ko wa beba news ana e beba news mo nyen so be bi aka ya pasa ya ko he de e ko so ndire say arrangement no daruma edu wa me nya announcement some de me ko the outcome no e beba bonten that's all me wo me so me no mo share that's all. Na wamananso ho a wasasa ne ba fam kakra bra ne yebusa ne se yenimisa na woni yewura Allah ne kodwo tremantina na ekopa na otwe ne ho firi mu no ho asam kakra obetima aka ne sai kwa no da fast one no ono kwa no ache na ozo flu order dada we flu wa menere adwene but na kwa no na fast no time say na ono anam o ka bi so ono gentleman no nkasa ene de o ka mamate kwa ne pass ni ministry kwa 1D 1F na be boa Ghana for na bu mo nya adwuma ye kwa no sika de mo kwa na den so no akọ pro AFD African Development Bank and World Bank. I mean, idea NSO MPP. Yeah, idea mujina so ambuti mankata ye 1D 1F. And you want to move the digitization. Digitization be na okroma. Digitization okroma. Ya chi obi a ye mpo so nko ni fie. Say wo kaka no, ultra red light mo ha. Another uye bibi say wa ha. And you ticket no, ya di abra okotia. And you kwam na kan ya broadcast. And you for digitization. Ye di hu ai. Opani sawoko Obuasi Easter wodi akotenepa ewo NPP amanyoko no mu ni din en Edward Michael Enin. For Yara Alan Kojo Tramate said the Munim de Dada said the only MPP Amanyukuno to Quanta Unamapaya, Wakwati movement for changes, he said your Nemu, and I'll pay you man. I go to assume just say in Comanua, Chechen in Simo, Sabena Ghana for Betana Sie, na Sani was here Nenesia Bre, second Biaso, Becosa Contencro, Aquacopeman Peniacuana Tanasono, a Jaman for Hunomoboni to Miamano. Now Yara Alan Kojo Tramate, to just on the or come a year singing artist a month for or Maso Muntrumu, and Womuge gay some. Omo lesbianism semwa enyo no penso se bia obabedi mampeni se Ghana for the 2 year man 2024 elections no was try 2025 January no di president ya obisi an meme de me kon no ba ne mu mi yonko bema ne to gase no na me kon akokodo no nti mo makwan ye nsemra na yesi bibi di human rights yentimi sebi yemu ye yonko mema tungum osesa de ne ne penso na obeso so sebi sansem hunu no so. A Christian does not support LGBT. That's my Christian faith. My values, both my Christian and my cultural values, and support to that. Now, say, utie ina ekosuna. Na say emra
yɛhyehyɛ wɔ ana akɔ a point of debate. Now obiara no ɛwɔ ne personal views on this matter. Until Amameka say, based on my Christian faith and my cultural values, I don't support that position. I don't say a matter of debate, and as a country, and call for a debate. That is a different issue. There will be some personal. Question. Yes, it will be some question, but the point is that a position, a national position. That is different. The President of the United States will be some no can't. America want to say the view. Observe for your Alan Kujo Chramate and Yatin in Kano. And you better know Siabrem Cassin, Yaguso, Yadema, or Sompa 93.1 FM Suni. Yawa Santimantan Kropo, Massimanuachi. Osan Shebi, our Sompa television, so Yenu Anamo Sompa 90.7 or Bono Nepo FM, Sompa 90.7 our Bono Nepo FM, Sompa 98.9, and so Bono Nafin so Hafo, and then Potamo, Sompa 98.9. Almost Kuram, our Bono and Afin so Hafo, and then Potamo. You're live, our Facebook, and YouTube, and also so a year at Juma. You're live, our Facebook, and YouTube, and also so a year at Juma. I was young Koyanimo, a war, and some for emu. Yawra Alan Kwajo Trematin, and chain, and a year kuri. Yawra Alan Kwajo Trematin, Sadie, Munina Munimo, or 10 ho na or 10 party no. A moon some gusua, ya, or pim, Edia Konanimu. Na what Rasa Yamea Tum. Na Ghana for 8 soon. Then some more what the Ghana for, and you more war to ya Ghana for 8 no. Yamaya wa dumna nkonkuma bebre Ghana 40 asema what can I say? Na omedi 2 minute man no say no enema yo mampani wo Ghana ha say dia. That is Ghana for da munda. Na adwumaku e fa ne say kasa preko company limited no obehwe empo no akanya mu apagya akosoro pa. Factory be bie makonanimu a ama wa mo ho ene de woni ho de Yero Alan Kwadwo Chirematen. One factory, I say, for the first time in the history of our country, answer and be free of now I say I buy also business for asking I'm what to me at the almost 300 factories a team all over the country. 296 factories, almost 300 factories. Now we share in Yuma factories yet me are creating employment opportunities that we are creating over 160,000 direct and indirect jobs just within a short period of time. The woman you bet me export to I mean foreign exchange. The also the import to say nam PSI so no yet me local say no nyina account nya santimamu. Out of 296, 55 of the factories, and Washanti region. Now, make just one example. Okay. So, in Casapreco, was a Casapreco, our factory, Casino, I won't cry. No cry. Now, so says a saying, one more Adwana, and what I just say, baby, more products, no, we export to Nigeria and other neighboring countries. Yeah. And take true. Baby no what is one to see one faction abano be home and mamma say one to see one faction babu modia and no messy faction be wo kumase said the beya a northern sector no almost so ebetmenya production e wa say and no ye bie kwan ye bo amo and no see factory e wo ya santo a e kwan no so me ma just one example ye kan ho bio on say obi wa no a factory in the district enkoye bi adwuma no egu one this one factory no e ba ye no nye factories afofo nko ana ebo a omo de wo dada enye adwuma no so no eno se ebo a omo se wo hwe kropon say Dako farms tete no now Omu was the biggest poultry farm for the whole of West Africa. And so you call from no. Now I just say ama and you might be one to see one factory buy Mr. Conrad I could buy even in the transit. Now because you can't one day one ever no say
bibia esi no foforo se obi ye bi na ohiammo a ye de boa na yinyina so e 1D1 efro to no sei 1D1 Allah ko jotra matin ana yetenen kan Abzafo informo enko eyedwede ho nsensem na Ghana Revenue Authority mperinfo no mode ababetu dwa so mo hwe ni pebinu mu a omofa ntrekese ne frakadam kwa bi so mu ntietu ato a eno no enwuno maye nyasem keto sika ne mpimanim be $739 million no mo kire se e ba no se wo mo a chese dwede ho nsensem omo ensedam fo mo sika sam mfa kwantene ne so e ma Ghana Revenue Authority mperinfo awia mom emom hu enyeto e wo ho no a na ke say o my Ghana nwunu a na enwunu konti amase say no o mu gusu a wono mo eye ntutu ye se beye na nipa binom a o mu tibi fafa kontina se fafa mantwa binom a Ghana Revenue Authority mpedimfo eni se danko hum enkogege to enfiri o mu dwadie na o mu sikasam ho no ne nyina wo mo eye ho adwuma opani Dominic Nabo a woye assistant commissioner and a special technical advisor edema commissioner general or da Ghana Revenue Authority ano no this ansemi eto and some careful him. We have improved upon the system. We have reformed the system. For example, you can pay taxes through the use of Momo. You can also pay taxes, via the banking system. You can file your tax returns online. We don't accept cash in our offices. Again, when you import anything into the country, we have the ICANS, that is the Integrated Customs Management System. That is supposed to help you be able to clear your items efficiently. All these things are geared towards enhancing the business performance of the taxpayer. So we keep seeing Ghana Revenue Authority has a simple mandate to raise revenue. When it comes to how the revenue is supposed to be used, it is another department's function to perform that. That notwithstanding, there are some earmarked, taxes that are supposed to, be used for certain infrastructure or certain, projects. Those ones, yes, we can talk about that. But the general, application of funds, GRA doesn't have the money to talk about that. But what have we done? What we've done is we have instituted tax education. In fact, you can see that GRA is more visible now than it was in the past. We are on the media, space, social media, print media, electronic media, and you name them. Why are we doing that? We are doing that because we think that if we are able to get everybody on board, make tax paying less tasking, then we can actually achieve the voluntary tax compliance that we want. We want a situation where persons on their own will walk to the GRA office and pay their taxes. That's what we are trying to do. And we need you to help us with that. I was on phone to where your penny Penny Power, special advisor, Digma, Ghana Revenue Authority, Penny Dominic Nabani, attending Canon Wetri, and Openi Sulemana Brima, Media Foundation for West Africa, Wadano, so adding some atum penny for them, some careful, a bit about Deuru, a bit my yen church, I'm a man for 10 years, Marcia, Tito, Mutuo, Edu Muhuni, or 2 more, Ninginano, Openi Sulemana Brima, Ekasade found. For 3 years, in Femians and years our project. Did you maybe I would be account? A bini say a far in Central for a fair now, almost from Central Dumano as Nipa Bakuma Kudua. Yade Omo Abaya officer, Bosune, me and Santa Mumu. Yadi training, Amo, Masania Bay, Umbenantias, a far a Toji, dream, a coso, a Toji, any kind of us. Sikasem because he has on mind in the next 3 months here no e bini say shemu ya babe we pa ho a your campaigns and public education initiatives ahodo bebra sani will be some so brano you better sans preference and draw for GRA for Yoko for Ministry of Finance Intelligence Center any other civil society you know mo adwumani na etimi ababisha na ato adwene hu se ni ayasha ase ene se na esiko na esinto be ne wo mu a wo se ye ni se ne be ya ye ko ye ni in 3 years time maybe things will be better than we have it now. For way your Penny Sulemana Brima or Penny Quancher for the Media Foundation for West Africa. Ano. And we are see Ayaketo and Assembly or Beckham Wabefonte for Dennis Subiano na a quetchery. To see a material, some no passes here, so maybe I'm a cassette will be pet and Chakura, and I'm saying we are singing a hermanim, ne and ne, we are singing no, a dear be our person, we are so no foul for our to my yenti.
anwumre ya boaboa ye ho ne de kasia ba nansa wa do agire mbra se bedwane yewura Frank anodompre wonu kro ya na sanye trene edema Ghana mbra se bedwom dom kase no agre hosem bi a watwero ya nsem trofo ye nsoso ye nsa ka bi ene se sawodi wani kire mu ewo NPP amanyoko no mu a opani ebre bi atwam kura no na wona ye sahene ewo dom kase no afam edema NPP amanyo eku no na wode nsama tudwa na sema wo ka nyina no ene se yewura Felix owusu a Japan odaya wansore na onyamfinsia no aduoson enkono emunkam kakra ene se opani yewura Frank anodompe wantumi ankyerɛkyerɛ mu yie se ade wei anase wei ene nam so ema owuo no ebaye nanso de watwero ma yenso so yensan ka bi ene se yewura Felix owusu a Japan ya yeka ne ho asemi mo amohwe TV ne Facebook live no opani no na edaso no na ofasa akwanya wei so no wode due ma yenue mon kafra mon sedensam ene adedema abusuani nyina ene Ghana fo nyina se opani kase sei yewura Felix owusu a Japan ene bra wanya mfinsia aduoson enkono wonka atiasefo ho biemu de besi bia no wadawroma yede mu asem ebebrem abza for yema abusua nyina sede ma wono ya akoye to akase no so na yede mo afri eye arahosemi so ne yede makọ eye apoemantemum na apoemantemum yede mo kono yede mo ko asaman kese circuit court ne ho ene yatete se opani carpenter ni bia ye friend no akwasi apia wode mfie bedua 40 years ene entete ne se no mde no kokogina koto ama koto ahyese yemfa no nkotwerem posifo patwerem fa no nkotum 50 years ne boni awaye ne sei ye kwa ma no so ye ne kwabdanya ko edi ho nkomo kwabna ma joy bayan komo na owura ne boni awaye ne sei ye ne yedi no kogina saman kese circuit court wa wakodam 15 years yi mi abema emi se abranche friend se kwasi apia na kwasi apia ne Ghana ko simum kwasi apia no ewo asamakese ono eye carpenter ni asem na meken na asamakese circuit court ekọ asena ana Abbas Abubakar Adams eti adwam no na sadam no ekase ochemu se abranche friend kwasi apia wagency share adwana eye carpenter ni ankodem fi share edu enim na eye ne ko adwa bon ni na ene se wafa kwan bon eso a etia Ghana land transaction contract section no 22 cross 277 cross 2B amino akase no echem se yenfa kwan bon so enton afase enfa emma obi na ensemi nyina no ene se pabri eye prosecutor na se ko de bani inspector Samuel Owusu na ochem ese esadamino akase obi a odi asem no ebeda empanyifo eno obi ono eje oba oye business woman wo kasoa no wo sisi emantamnimu na ochema oye odi tobi anim so of asase na November bosum no emu no na obi edane eye kwasi apia edema na sempen kwasi apia de eba ensase a odum akotene pa na kwasi apia so ma yekan no na ayade a ote ensewom ekrobian emu ni November bosum no emu no eno bobodi kwasi ema mkohwe asase no amukwe asase no na aye abranti aye fe ne se kwasi apia eba bon tiriba tuja etemi se asase no ekabia no eye 8500 edinti HSA siana omoteno eye 51000 na empanyifo etemi se promo ekotiam ko didi san komon ewie ye no na aye September boso me de to so edu enson 2022 last year na meken omo ekohia ye ema aye saa ma ne ye business man o timi cheska no edema kwasi apia ma asase no etimi ebe ye ne dia enkata asase ni na no kwasi apia etimi dia nim na mpono oye etimi edama no na aye afia emu no August boso me de to so emu fipino afia ma asem na meken na business woman aye so mataza se dia etimi ebo ho eban enti oye so ko sisi pillars ewo aye honomo tell about betin da ba asase ho eban ne ho eno bi ekatan so share asase obeton kwesi apia bi obi ono ye adwuma ewo akropon esempo no post registrar na sase eniti se wakoto wo kwesi apia ho dia na sakwaji usika eniti ho na eno ba mbodi ko ye police for atutira mu ye hwuma ema msako so kwesi apia epechi ema no so ejitu mu se ampa asase no ene dia ena waton atimi edi ama maame no na awawade ba ko a ewo mu no ene se tabri ya me no ekase no kwesi apia no o servo 7 years ewo ye jail badam no kase o servo
ɛna we nso asan so abɛka ho and 7 years no 15 years no asan so abɛka ho a me no ɛka sɛ no aikɔ so ɛwɔ samakɛse a yɛde ho ama ne ɛbɔ atiefo na kyerɛ sɛ kwabena kwasi apia yi a ɔyɛ carpentani a wɔnyɛ black stars coach kwasi apia dada yi na ɔno kora de kyerɛ sɛ wɔdam dida 7 years ɛna 7 years no wɔntwa nwie yi a yɛasa so de 50 years yi abɛpie no so meboa kwabena na mekyerɛ sɛ ɔdam 7 years deda ɔntwa nwie yi ɛna ne case dada ɛwɔ hɔ nom no yɛasa so de 15 years asa pie no so meboa saa pɛpɛɛpɛ na nea ama na kɔda mu 7 years no ɛsan so ɛyɛ asase ho nsɛm na yɛ sɛ n'adwuma no asase deɛ odi ho akotene na yɛ sɛ n'adwuma no azaasaa tɔnsa ase ma nipa mmienu nipa mmiɛnsa saa pɛpɛɛpɛ yo kwabena mmiɛ na aseɛ na akyiri yɛbɛsa ba yɛda ase yɛ nua kwabena nyako a ɔte yɛn kradi frɛ po ɛma ntɛm mu ɛna abusuafoɔ yɛkɔ ne nkyɛn yɛbɛgyina wei so na yɛda yɛ ho atwa si kakra ba yɛba a nsɛm no pii aka akyerɛ nnwummerɛ yi a yɛbɛsa so de apie mu so bio Yaba Sompa Achedie 2023 Bible say Nyame Sompa pane say obi ko nyanka ene erisia mob enuti na Sompa 93.1 Kumase Sompa 90.7 Enkransa Sompa 98.9 Sunyane yaka bom se bronyen yebema enisia ene ekrafo edidi na yenko ayetimi age se wo beboa yen enti se yesika fatu ahomatrofo iso 0598 559802 meeting will be 0598 559802 Edia was tara 1 media na November bosomeno ni de di kan e na ye tro ekrafo ni din enti sa won kransa na ye krania kotro udin e was Sompa enkransa GCB edan ni mu ho a o sunyane so a kotro udin e was Sompa sunyane night market ho a na Kumase de ekrafo nyina ba be tro won mu din e was so am ye ni Nrom hotel de anu hye e ye busumi du ba ko no ni de di kan na dwumadie no ankasa de bronya bosome ne de to so aduonu ba ko ne bebodwa trada na de amode tom ye no ye de ama ekunafo yi wadi bibi wo 1 million what about akoko na de abomo no so eni anwane sadi si no so nyame nhira mo pa mo ya ade pa na yesika na ye ntoma so a wobetimi de aba afenso se ye niema bi ense ye ti se mo eni anwan so a ye beji mo amu ye bi afie twem no emu adanse de de mo amu nim Sompa Achedie 2023 abusuafo yamfa ye ho hyem na propose prempa obo adupɔnkɔ mu ye nyankopɔn obeyiye wiye Sompa Achedie 2023 ekunafo ene enyanka ne so wo mu bedidi 21st clinic aye sciatica expert sciatica no o nerves na wo to ase na fa wo siremu na fa wo nansia besi ase ho no se ho techema eno ene fa ne sciatica na etimi bubu o to ase ka wo se dwe wo sirem wo je ho ba bia enye na eno na 21st clinic ba ye adwuma pa wo mu ye ntia baso bo ma je no Ghana ha ene amono ne enya asem ketewa Womuji international awards ahodo womuji local awards ahodo na anu nso na womu be the only sciatica research and treatment center in Africa bibrim hano ebi ni baby a gise 21st clinic nkoa womu de bibiduro ene besa o yare no masa de machine aka ho yare sabia yare bia wutimi de ko ne mama ade ba ko a woma gidi womu pa no sciatica ena stroke nso de kwa diabetes ne hypertension ne ade Ghana ha ba bia wo mo ho 0540 311 311 0540 311 311 na 21st clinic wo mo sciatica expert Yaba Sompa 90.7 Adisi said ye beni nyina ye benyanti ase e wo soma wodo aye wo mu nti Sompa 90.7 ya hyehyɛ dwumadi a yato ne din sɛ ugidie ne sen ye ne asofo imamfo nananom ye besi nkonya na topics bia akwan no nchi ni wahyew a yaji nwa chinye no obia de gidie aba abeboa ebi ni sɛ aware dodoɔ
esubo ensanom awosiesie ani bebre a ekeka ho search media ubetie bi was Sompa Sunyane 98.9 Sompa Kumase 93.1 Sompa Nkransa 90.7 any Sompa TV kwesia de bia enwumre no so kopma enwumre no nkron kwesia de bia ubesia me ohinini amakrancha dozo a sofma mi premeni yeni abedwafo na ye nyina ye suade ugidie ne sen me gidie ne sen ye nyina ye gidie baako abusia yada wase ama wakwaba yekọ ensam foforo emu yekọ saboba pala eno ewo atifido mantam no emu ade hye ye tetempotem ho na kasebra omene samtrofo edi enkomo kyerese sa wodo ari kyeremu ewo saboba pabla ho no na kyerese nsuo atosa na fo be seme yensani amansam so bi a omutimi twa ekọ agya etimi ba eno a woni ba bi afa gise hwa na wo befa ensamso na ye no hu bibie wo ho kyerese emwa makoba die kura ntimi nkoso nso kase bi da ho nso so yade a ayiye pa ne science adehye no de kodoɔ na etwa nti sɛ wuduro ne bia wo pɛ sɛ wutwa ko nsu na gya na obi a wotwi kodoɔ eni hɔ de a na wutirate waso bɛyɛ sesesesesese nti sɛ wo hwɛ TV no so a na da so no ba de sie ne kyerɛ manfo ko aso yie pa yenti adehye ne sɛ wode ma yɛn to cross this bridge. Government can do something, even over this district. And I'm coming from Tamale. During rainy season like this, you find it difficult to cross this bridge because when you come like this, you have to pay money before you cross the bridge. Which is sometimes people even got drunk because of this. It's risky. We are risking our lives. Imagine coming up all day from Tamale just to cross this bridge. Government can do something. Even our politicians, they should work something on it. We are pleading with the politicians to work on it so that we can be passing here peacefully. Thank you. So we always find it difficult to pass here when we are going back to even when we are coming. And then you see here, like when you come, the money that they will charge you is not a small money. And you see people even like today is Yendi market day, and then see how people will suffer before crossing this road. So we are pleading on stakeholders and the government. They should do something about this our road. If not, we can't find it easy. Yeah, well, life jacket. The life jacket no mine. I say, this year you need guarantee. Yeah, try. Maybe sure say, if you are meaning in nama, no bit moon not meet me. Maybe sure say, me what nani paniche. Nama guiding in Naya. BBC ma. I need them. Yeah, I know guys and Yamin Penguno. And I meet me. BBC. I bet my man. I bet my one yakono. And I say, Nipan so bet my one. Teacher from. Abusa we adehye bi ye wo saboba palba ho etifido mantamu nsam a ode mansam trofoni abusa for ento aso ne enfam free etifido na yemfam mra mfimfi mantamu na mfimfi mantamu ye demo eba no yatete se wura bi a oko school University of Education Winneba abusa for wase ne ho akomfo ya yenua Eric na na de yasem ye chi ye no eni nkomo Eric Majoy Eric boy nkomo Medase sene odi kan edit ya sabe penete na nopa ana yensa kan sa arahu semu na ayada be piemu since mantemu futu municipality ya Winneba ana ne kopon no ene ababa kwa menti ababa tuda echemo oya disini ewo University of Education Winneba yeni abe university na esum ediasa ba ko 21 years ana me no mfupi anto ata obi nso de ni ma de ko ya potia ene etini ekana wetini ahwe aso no ho akonfo ni bi amsa ekan ereta anane ne mum no bia ya ni na babetu ga eso ofri no German North ya eno ewo ebono regional ene ye no ewo mani mu ne mum no se ne enenam so se bi na ye no nam so ma ofen no ne ya polisi fo abansem ni mu a omo ahwe na bibia akwadie mu ono mo ensem na nkasa no kobna ene no se ubita polisi fo a omo ye okona bra fa ne mum no sinemu fo a omo ewo wi ni be ne akoye awerehosem ana ehubua aba bebo mo sanse ne no adisua fo a
omo university apom no sene ye regular students ana distance for na need distance for no do na school no empo na o twen ye do na church omo quiz ani ade le mom no do na me ka sentempi na omo school mo no omo ye regular students ni do na wa homdie mu a omo anasa omo vacations and omo school ni sa school na nkasa union no union president no ni di nkomo ono anso nso kwa na asem na bo ni puta afina ohe atieti aseminumu adokode pote nam so ma ye ni abareta anani a ni fisha no ediasa minsa no ti eji ni nkwa efi ni nsem ne empube pote a msa adokode ni isi ne na so na akode pote fo nsem no akona bia ni ni edi nsem ne ti mu na sem ne fi esi ewo ni ba ano akakora ho se mo panti awofo a omo ewo dono region ho no so omo hu te mtanfo ni itwagu a omo hwe no mo tutu na mama me fi mante mesante me no ababa o na bisiafo yenhu omo sanso aposi ponsi ntini nya bre emmo nsɛmtwerɛfoɔ amane ato baabi pɔtɛm kɔkɔfa na mu ne mu ne no ɔmabɔ na mu no abomo de akɔ akɔpie mu Winneba Trauma and Specialist Hospital ɔmo emu krabea ne mu no ɛda hɔ no na Eric yɛtete sɛ yɛsɛ ne boyfriend bi koraa so apolisifoɔ akye no sɛ bia ebetuma aba sɛ yɛ boyfriend girlfriend sɛ bia na bia ɛnam so ama gen wahyɛ ne ho akɔmfo saa de waso toto fam a wowate biribi saa mpempe ne de me nsan kan de saa ne mom mpempe sɛ ne no akakɔ enwu hu a ɛno ɛne na mu ni ba no saa na ya nso atene mu apolisifoɔ na nkasa nhyɛ da ntia so anate nhyɛ da nsekyerɛ mo se nka nkyerɛ yɛ sɛ nam ne boyfriend so sɛ ne no boyfriend akakɔ nipa ɔbɛn no a dodoɔ na ɔmo ma ntemo no ewi ni ba ma ntemo no ebi so ɔne no ana ɛkɔba no ana ɔne ne kyerɛ kaa so na nti ana ne no ɔmo atɔ ɔmo nsa afɛ na ɔmo hɛ atoto na me mo sɛ ɔmo akyɛ no sɛ ɔno ne nim asɛm no ho bi mpempe na polisifoɔ nka saa nkyɛn nsɛmtwerɛfoɔ ɔmo kyerɛ mu a afei na nhwehwɛmu ebi so a ɛkɔ so nti ɛma yɛ mpɛntɛm emu atɛn sɛ ɔnni ana ɔbɛnten ana ɔno ɛnam ne nsa so ɛma yɛ nuaba reta ana ne akɔhyia ne nkɔnhyia anaasɛ wɔfiri mu mate yɛda ase yɛgya nana ne yɛkɔ ne nkyɛ wɔ mfimfini ma ntɛm abusuafoɔ ɔbɔ yɛn saa amanneɛ wei no ne nyinaa ɛyɛ yɛ nuaba bi a yɛse ɔkɔ University of Education Winneba ɛyɛ ɔwɔ level 300 na yɛse ICT ɛho adeɛ nana ɔsua abusuafoɔ saa awerɛho sɛm yi ɛsiyɛ yɛde deɛ akyire de mefa to bia no yɛmfa nkame mmɔ abusia yɛnyina so na yɛmfa mu nsi wɔ ha sɛ ne yɛnkamfo anwummerɛ yɛmfa ma wɔ sɛ nyame yɛ adom a wɔkyena da bɔmmɔden bia sɛ 21st clinic nkorabata bi ɛbɛn wo bia no wode w'ani bɛkyerɛ hɔ abusua 21st clinic ba yɛm yɛhunu sampa sɛ kuro bi wa ne kuro bi toa so wate kasa ne bebree ɛwɔ wasom na deɛ ntia wɔ sɛ wode w'ani kyerɛ mu wɔ 21st clinic ɛne sɛ wode yɛ wo ho ɛto yɛn so a w'ani mu ɛngu ase da sɛ wo siateka ne yɛntu ase deɛ yɛna yɛkorɔ no waharawa ne wo brɛboɔ massage papa bi bɛtwa deɛ gu scan so bɛtwa no kama ɛma wo herbal treatment papa bi na kumase ɛhwea overseas yɛwɔ hɔnom yɛakyerɛ sɛ yɛbɛn yɛ nuanom Alpha Radio wɔboa se Cancer Cortex Court Jansen yɛwɔ hɔ ɛnkra dɔme market nso yɛwɔ hɔ pakyɛ yɛwɔ sunyane nkranza ɛna tachiman why nti wofa number no a baabi ɛbɛn wɔ no wafrɛ na yɛakyerɛw baabi a wɔ 21st ne sciatica expert no mpempradeɛ na basobɔde nyinaa no yɛna ɛkita yɛni 0540 311 311 0540 311 311 na yagyew so Universal Natural Clinic ɛfrɛ na deɛ ntia wɔ sɛ wokɔ Universal Natural Clinic ɛne sɛ stroke no yɛbɛtu aseɛ de ama wo tipaeɛ ti korankorɔ ne nyinaa no ɛbɛkɔ honam yɛ ha womunu kɔtɔ ha na wamu akɔtɔ ha woda no adwo bɛgu nsuo saa ansa na ade akye wo nkasɛɛ mu wo ntiri mu nneɛma nkɔ yie mfama wo a Universal Natural Clinic yɛda bibiduro kan ɛna yɛ adwuma yɛsa wɔ mfidie ahuntahunu abrane wɔ hɔ no mu a ɛbɛkyerɛ baabi a yareɛ no wɔ na yɛyi wɔ haw ne amaneɛ no ɛde afiri wo nsoɔ ɔnti wo mpɛwe na apɛdeɛ he na deɛ ma yɛkora saa da nso ɛne sɛ yɛadwumayɛfoɔ no nyinaa no woba hɔ no mu a kasa bi a woka bia sɛ bia wonte asante kasa no a kasa bi a woka bia no yɛwɔ nipa a wɔte saa kasa no wɔ hɔ a deɛ ha wɔ no wokyerɛ mu a ɛkyerɛ no so aka kyerɛ doctor no na sɛ ayɛ ne saa pɛpɛpɛpɛ nti deɛ wopɛ ɛne yɛbɛyɛ deɛ ma wo nyɛ deɛ yɛyɛ malaria ne typhoid no deɛ keka ho deɛ yɛbɔ no sɛ dwie ɛne ulcer abusuakuo no Universal Natural Clinic ne ba bia wofrɛ yɛn a yɛbɛsa wo yareɛ frɛ yɛn na atonso S line ɛbɛn bɔ nsuo mu hɔ ne wɔ 0556 224 102
0556224102 na ya chew so abuso untwa wanum kakra twa wanum na nipa so de ya gede twa wanum kakra wonim se mizo ba yi edura nwumira ba ma bia no atibidi wi a na je se nanumu atoso no de aka na kwaye adwuma no de wo mu nie se wonya mizo ene 5G na ahoodene nko a mesrew nyame ya dom na ade chia no pa what your friend number ne guase no Dr. Silas no friend sisia na ba bia wo hye bia no ba bra drinks ne bi mesra wo pemiso me pesei me waha mon frère na yemfa mrew door to door ye de beba na ye adwuma no kama so wonya miso ne 5G ne bia wanim te e wo dwumadie bia ya wudie mu enti mesra wo kyena da no ba bia wo hye bia no frɛ ye ba bra wo be 0246 270 221 0246 270 221 abusia ebia wonhia efiewura ne tiri mu odin da so wahia efiewura bia ne tiri mu odin a edura na dwena wono wakwa adwuma ba wabrɛ na wono ada no na afa na wobɛkwan obetu sesi a asemanya asem ko obɛpam afirifio efisa wodi ukoko no edwa na sum wo kwan kururu hadwen bra da no kura bebu adan mesrew tu ase Jeffrey A Herbal Center nuro na wode amadwa so efade se Coco Master no eye topaye ejambom se biribini no eye adwuma se nkonya sisi yade pa wo kire no kura na ayemtim sayemtim won so amfifiri boni bia ebefiri won wa hwabeka se wati aduro so nanso na ayemtim na ha wo sa no sa niema miense ya mabobo so yipa na ha wo de a waduro eye 3A Herbal Center waduro wode abadwa so ye fere se Coco Master no ohwe ebi wo Kolinak Dani Heba Misty ene apedank ye de so no mu a ohane amane bia eni akire 0546 107 107 0546 107 107 boga Asafoyen keka majun check akram fama moy na afiyen fakase na NC eye Sandra Felicia Akwele Johnson wose masa o political career na bawiye na kone kodakra minim ni pakro no a okasa asem na edekire no Sandra Krono a Sandra Felicia Akwele Johnson asaso de ababio wose Alan Koda na emfa you na yezema hu ba bia wo friba ena atusko ken wase Sompa kase de yeda se Sandra Felicia Akwele Krono a wase talk is cheap masa untibinye bibia agombia de Sharif aguns se agunso se agansio se de ningine siwa eno se me mama jo ene agumbia de Sharifu yesoso yeje so na jeni Boating or say o political career no aba awieye nana Ekuamoa Boating Ablekuma Central aka Dr. Alhaji Mahmoud Bamia eba or say kase no loud and clear or danceman sharp care for no moa na nchia enkoma honorable Albert Amiyawa obeye parliamentary candidate for Emma Adesia or wenchi abaton pesuasona eja wochi anwe ena Bedi Prince Salasi ono no de na kese intensem bibribi no wakekesi ni na kese konkonsa boys hwan ena yeso ono so de ne de ababegumu ena Anthony Eduhine or say chama wuntumi or say nene chire ya a police for ekochi no ne nyina ye nsam no a oka edefa ameswale ho no na se wonim oya okuma meswale dia ene nene chire ya IGP se wutia tutu amerikai na ekochi chama wuntumi no mo na ohwie mu no enyemre emfa emma ena menu aba Jennifer Poku Riles Cuisine or den ho kwada so was yaw mehwemo nwumre yo meche mu ne nyina meche nam ne nyina meche eye fish ne nyina na gese mehwemo emamu nhye wate wo mre bi ele so woche ese no woche nam na wo mre bi e beda hu sa woche e beda hu sa woche Jennifer wo ya me kasa awa Jennifer woche TNT ti brebi ni hu sa woche ade na mpa delivery guy no woche no mre na de Jenny mo aso nya de wate mo aso nya de wase Sompa kase eye no size sebusia for madwen check akra mode ebaye ero no kwabra boga ebe sie yi so de wo pagya mu ana anwumena na kwabra kese na fe na ya bo malibi aboga eye nkai bo abusua na yemfa ensori so we eye na wotweda edie ma me ya fa me ko ba ko no ansa na membra we no so ba fa me ko ba ko no ansa da bi ba ko no fa me ko ba ko no so ansa oba no eno na ye kyena na emfa no hyase ansa se wunya ye nso a na kyese me hu me mfa we ho ye ma me ya dabro he atade ebom no ma me ya ma me ya do nya history dress de ya ye de wo kakra na woti o
abusia de yaduru so yi eye opani Emmanuel Ekwoba Jesse ebra wote ase na yefre no ofa Jesse wonya mfinhia aduoson baako na ye ho hyehyeye nie nananom a wote ayi paso oyoko abusuapani Kofi Nyameche nana kwabana mensa utumfo dabehene manhia kumase owura SA ahen director Viewpoint Company Limited and Crimantam no mu eja wusu Madam Adwoa sanso so na Madam Abena Nsia omunyina e wo chechewre afija na afenso Madam Mary Tiwa ya ono so ewo kumase ya maame a wakachire eye ya maame Agnes Owusuwa Jesse anti age na dodo na eta efre no ema bia kachire ni eye Stella Jesse Dicknesses Dorcas Wiafe Beatrice Jesse Mary Jesse Joseph Entry Ekwoba Jesse Nelson KSTS umunyina no ewo kumase David Jesse ewo dinase aduana ba na yaw mensa abrampa obonumrane otafrija Sompa TV Sompa FM aha ene odini dwuma sorry ya no mo ba betenase manana mo a ekachire eye aduanan enum sei na abusuano se yemfa fidikesi so na ento amansa nyina se opani Emmanuel Ekwoba Jesse edaya wansore ne science nyame ya adomo a memendaya edi animu October bosom da toso enson ewo chechewre afija na wode ne betompem ahomanache no nine empem kosi anopa no nkono ya eben baby ampempi no se eyeba afija chechewre a ota eyeye no na de chie so no na se wasiri penwa ma de ache no Apostolic Church amusiye ho chechewre ho a anopa no nkono ekosi anopa dubaako na wode ya papa beko na bibia akoye kama owia na onwie ba betenase na wanom etire sikasa efri awia donko ekosi anwumre no nsia so baabia da na da no yie bia wo ye no ewo chechewre afija honom no na ne kwasia da so nso no wode aseda akoma awurade se ebra esem wode ma wo mo na ebra esem so wagina de aseda no bekoso ewo Apostolic Church chechewre honom afija eno anopa no nwotwe pepepepepe kosi awia dumienu na owia na onwie obesa betenase na afenso so waprapra kire kura ewo baabia memenda no oye no nti yenua bema aduana ba na yaw mensa abrampa of Sompa television bro kafra wate ejina wo so na yede ya konsema abusuani nyina se nyame ya adana dumanso a danu dura ye nyina ye beba afei na wotwedadie na eduru soyi de maduru soyi eye na wotwedadie wochena da nyame ya adomo a yenua ba ya danfo pa Dicknesses Faustina Mensa aka Mama Fausti oyobi amu woso magazine de muni mami yie pa mami ne ho adanse de obi ani mami hye wanum kura no a na wo yi e de ma wo yese oye nipa se ante oye nipa pa na oton ka ho niema waduru soame post office hono mo a post office no hwe anim hono mo a post office no hwe anim hono pa hono pen no oton ka ho niema no ye mami na ye ka no ho asem wonya mfinhia aduonum ensia na wokyena da ena na wotweda no basu ten ebo kronom abohia otumfo last stop anopa no nsia ekosi anwumere no nsia oton safra busuafo ejamfo adofo se maami ya nko beba wo yenkogya wo moy na enyefe na bibia enye kama abusua yedemosi wo hana sempa nipa dwumadie no ena eba na me koyi de mi ankasa me bra panin ayefra wo Daniel Amuako Mensa wo kire ICT ewo Agogo State College bro menim say kira eyo birthday nyame nhyirawo papa waboa me akone asa nyina so wo kani Dicknesses Mrs Helena Amuako Mensa ya wono so Agogo PIWC ena afenso so no oyoko ba kwaku yeboa Sompa TV nyina ne akabo mabra nyame nhyirawo pa kira ya me yenhyia wai bibia be kama samre de asebum pani pa o na so nipa ene pani ho asem Onitin bie pue